The Gia Bubo Cocuno, a best have a boa. Netiamata, but to the something I Appiah. Not that you choose. I was not for me, Mamma, Aquaba, and Nyansapo TV. So, Semicassin Nyansapo. No, I didn't say a son and a badger mark council. And as you're saying, dear, share, you be doing come over for. Yes, send a fata. Nedika. Near for more banon phone to and among Yabra boy moo, you see, I dear. Mess also best subscribe to the channel or no be like it. Ubesham will be any biashe. Comment session was your dear. And watch the warding. Amano, I come. Medino by your siama, yabwa. Ene no Kumasi Kenya say abrim. Se mekase Kumasi Kenya say abrim a won hu nipa kora me no ewedi nkomo. Se na the first time I wo hu no a woni beje ne ho say wo so de bia woni Nyansapofo a na di dwuma de a wonnim ne dada. Nti ene ye wona na santewa ho Kumasi Kenya say abrim. Na ne bedi nkomo enne no. Ti me na kwa ba. Ne nkomo hwehwe ni nyina yidi ni nyina hye so edaba mese say enko ene yentina. Nana Santoa, Nana, me wakwaba. Me just so ya kronto. Nana bibia boko de. Ajama dawruman nyame dawrument mo ye. Se juma so ko boko. Ajama dawruman na nyame dawrument. E da nyame ase. Se wakura wo. Nene ya san ba betu bi waje e fe so a woni ye bedi nkomo. Nana, mese mebisa. Wa sante amamire mu no. Ya sante foyina, e wa sante amamire mu na, e wa sante amane ye wo ho. Na ya sante fo na eguso yesu nyan yi de. Maybe so. Esen sai mi se mi kire adwen so kakra nti ne yaba no. Ami mi sa se. Eye Abusuapanin konya wo hu. Eye yewura asante hene. Ena esi. Ena osanya tumi se otu ana wadaroma. Yo mi chia yewura. Santemene na yewura mi chia no. Dedi kan Abusuapanin akonya enu yewura nim. Ala na samum. Enu yewura nim. Anye yewura ne tu Depi Abusuapanin akonya nya ono na esi nya ono ne tu Depi abusua no kura omo akonya no kura ya hene no omo mfa nu yewura nim omo bo obi so na kobo yewura so se bi di bi echi we kosi we so asana we si we so asana anya ohene bia na ekọ amanhie o nya ohene bia na komanhia bi ye wo man hene ye wa ahemfo nkoto na ye wo man hene na ye wo abrempon man hene abrempon ne ko asante hene nim ke Abusuapanin de ni de nuru wo kora Abusuapanin de ohema na si Abusuapanin ohema si no na ohema so ne Abusuapanin so asi hene ti hema na si Abusuapanin oh na okay si dem Abusuapanin si ni de tu mini kura hema to no ne betime si no betime atu oh Matias na usu se de na beba ma Abusuapanin betime aka se Otumfuo nkwa na betime atu ma de so ya bayifo Lumba ma na bodam wona se mo kan ye ni to ebenfo oya bayifo o de kwa na Abusuapanin se ni pa wo yo de nomi abeto abusua no so na we de se kan nomi bi animu anomi wom de wo ye nya mfa kwam sebe waye mfonso asante amane waye mfonso mfonso waye no abusuani na mayiye no ka wasade ne de wo pese abusua no to no a ka wo kodwa atoa ene mpanimfo kopa abusua na akoso hina chaw ne abusuani na ase mamudibem de esiye no entwa yiye timfa nchame na sa wotimi ko obi ayi ase kototo ayampia de a na wo Abusuapanin no wadwen na bodam yes uzu se ne manzi su yes odi akwa na Abusuatem tuwanu kwase wonu kwase omo twan kra na yeto ensa frɛ no wonnam ba bi na maworo ne mpaboa ana nipa no so omudi Abusuapanin achi no akwa na Abusua pa akoso akwa na Abusua mo omudua samunya Abusuafo na mode mano beto ya asemu ansu yes yes wo boso obofo Abusua na ase eno mo ma ni nafa wo na ase sa asem na aba no wa won Lumba Abusua obia no wa bedi Abusuapanin achi na wa beto ayampia akire ye no
wo mo fa nyansuo nse se busua no ya ahyase no anti abusua ahyase omo di abusuapanyin achi a omo piapia no no abondesofo no a wo mo nka akua na abusua ho a wo mo pia na se onkoye so wo mo dua na abusuapanyin so se omo di na chiri mom na abusuafo dabi wone di oboa asem no mo de mo nya wo ye mamwafo no te wo na ne wo be basa so wo be ye no wo de we no na Yesu Kristo kura na no wa be kura no ti ye so de hwe be bo ya anso na hwe so ne hwe mpremiensa nana ye ne ya konfo ahohom te ye so kura se be wo fuma mradiw no kore entinya wa adwe se wo ye konfo na wo te wo enti bi se maben ma ye sei hwe fa tumi hwahwa dabi tumi ne mfa ne hwahwa ye ho wa benya amanipa ne me so wo hwe no no ahu se bi wo mu wo hu se asemeso ye ade a no akodi adansi a kire wo bi se asebesi ko wo ya ade no mosum ko obi nenne na bibie to mesum ma ntobi na ama wo aba te busua panyin ade a wo ye ndem mamofo Otumfuo ntimi nse busua panyini ye wura wo ntimi nse busua panyini na wo to busua panyin dabi wo bu no ba asam ne ba na nim na ye wura ka asam nko fie nko siesie no wo bu no te busua akua na busua mo hunhuna wo mo nko yire no mo ngro ne paboa na mpaboa wo hene wo jimi na wo yo hene kura na wo jimi na num nyansa wo mpaboa obedwom wo ye busua panyin na wo jimi na num nyansa wo mpaboa obedwom wo ye hema na wo jimi a ye wo mpaboa obedwom wo ye konfo kura wo jimi a ye wo mpaboa twa utiri nwufiri wo so na mpaboa wuro na bibisa se busua panyin hu se enye ahemfo konya de ye wo mpaboa na de atu ne se won na kasa santehene no mo so ni buronwu a ye wura so ye kodi bone kura ye wura ye yese ye wura tena me kasa na bibia abawi ase enka ne tete amata te wo betu de santehene na twi Appiah na adna dwetwo se freni men donko ni bia freni men ni bia no jabonte ni wodi natam wona woni pa ana amana basa de abusua panyine ya keka nkwase so santehene kire tuni na na hemfo nkotoa ewo ho a ka abusua panyine ba keka nkwase asemoi akwera busua da fa ho ofa mo be ese do kan no ye wura ahemfo betimi asore yes ena hia ne nyasem ko ntimfa nkwa ayemfie fi se woni ska ena hene ya yeska wode wasem kokko to ayeska wode ko hene yeska hia ne ntimi fa nkọ etidua no abo wo mo ena wode wasem kokko to do wo ska kura be dia ma no wo ye hia ne nko aye nima wo da sika ne kasa ena sika ne kasa so nka ne tete no ne yemfa sika ni ade wo ye hia ne kro timi di ade enso ne de sika na edi a enu abode no ana wo ho ana senka ahemfo nsam de nka amamre ne amamre kwan so de na ka nokra die mum na wo se edi na de ba ne se ne sika se be ba na de sika na nyankopɔ obi ase obi a nya sika enka be ye kenye yi ka wana beti be de obi ase obi ntimi de obi ase ye tie ko fa obi ye ne kwase wodi akonwa ne kura no a ne wasa akonwa no ebedru sade siefo beba no na ye basa e ba ne sei ye tibi kaye rantam akata so ya jiska na fi sentam na do yentam kutoa na sika semi de na sese na de sika nti no kredie ntimi nni nko dabi anu ni wowo basa no ene wowo na aba no enu ni kunwa ese de ese ne de ne de ma no fa ma no chinchim ne sa de ya chinchim se ne de ma obi ne nipa ko osugu ne no ka no mensam to wo ne de entwa da ne so benifo so ka so bi ye kora ya asem ate se wo ne wo ba wo ne wo anhwe wo ba wo ye hu kora wo ba ma no wabrabo na si keke no me na me ka kire wo ne me ma mo hwe mo ma o mesra mo a mema ya ne ma wo esi ye hwe no oba ye hu kora nyam se so de akua na busua betwetwe fam de a yesu anani betwetwe fam wo muo de a akua na busua wo na mu no de ntime na me ka che akua na busua fo se wo mu amanu mema na de busua panyina che wako ha wo mu di na chi no wo mu dua wo mfra ya ntapa wo nimika wo mfra ya ntapa ta ne agrada papa obo chirewa expecta
bo anini na mo frefrensu na fa nye wo mo sa mo nya ko na busua na se ne mo se makodi abusuapanyin achi se abusuapanyin na watumi na ye de ya donkofo de a o mo fa nye wo mo asem aba mo nyoma no firim wa abedi abusuapanyin achi bi o abusua ne bi na mo de agye no se de owuo ne ye kra na macho nya ye de owuo ne ye kra na macho so ma me di asem na yo Lumba wo achi ni mu nsensem edim se enne ebejo wo ha na ba kwa be wom enne ebejo ese de dia wakodu ni se akoso busua sa na edi eni momo akoso busua se yentu obusua panyin ade so fi se wansem fata se oye busua panyin na omokoye omo de nka atwans na nkomo kotu enso omo kodu ye na mpanyifo na omo kasa ye no omo busua panyin 2 weeks ese be 11th March so fa na ho ma meche omo fan sanko ebem akwa na busua say asibesu na abedi akonwa ye de abusuapanyin woyi Tupac besi so eti se adress su na se ne wodi nyamena asem se akwa na busua ye donkofo a wona ye de se de a mo fre ne se do mo fan sanko me na me ka che ko ye sa de no ho eya me yesa akwa na busua ntimi nya sa asem woyi se ye me na santo a me wa bremu aha ena ye me mabusua ka me ntu abusuapanyin ade so okay ka me den sabe ko bem ye nanan mo wuo sa asebe so ye mamofo mo ma ne ntra wiase nche ha ene ma miensa ena busun yi se mo hwehwe fe busuapanyin se ma me ya wotuo ye se what they say yesu suoi samanko esusu no Lumba wu dada no samanko mansi so wonya mabusua ne ko masem wonyan na no anya sama nyame de bi hu samanko bia na ye samanko anya na samanko mo de anya yize susu anya yize o na susu de sa kom ntina ana wo kasa so a ye nipa no sama no wo ni kasa ne bawu akasa fa wu ama obi atese wo de dade Lumba na ekasa wo su de wo kasa na wo kasa ene ye say interview san bisa na question na wo yi ano na ye samankom ade ye samankom media enye samankom na ye samankom ade enye nkura sa o na de okay titita makọ san ni ade na Lumba wu dada abusuapanyin di nkwara sem no samankom ansi usu na ko na busua si a mo betunu na samankom besusu ebia yi no yi ni ho adi kire no na samankom de na si usu keka wonte fa ko sa relaxing enyenyin sem kwa no ene wasi usu nipa okun no beka ene wona japade ayira ni na obekire yeso de na me say de no obisa na question o say nipa so me say de me money din do ye we de me money din ane na obisa ba ba ye den say wo money din na obeye den na ni da ho pa do ye no o me mfa no kro ntina wiase tini yeso bana na santo wa bi ya be ye boko eti yese wote wa die duro wo ho anka Tupac wonti nya mensem nkire wo wodi aduro no di akorabo na de fezi odo kwa hin obetibeku wona mo aye nwono enka na tete na nanom omo nam ye nwono ntu bayifo bi antimi kofa bi nwe ye jawo sa no na ye nana obusua for count me ensa omo de bom omo bisa fe busuapanyin ho de di kan eye de odini di dade Lumba de obusua ne se besi ne munim de odi Lumba de nti de di kan omo pe de odini di Lumba de aye na oye no anya yi papa nya yi agitu me yeye tabi okay efuna dawe eye broni ba anu akofa abetoy ena ade abeto adaka mu na se Yesu Kristo kro no obo ye ba wiase kro no so owu ye bie nanim ye wura santen ne so owu a ye bie nanim ye be bie nkata ye na santen ma owu ye mie nanim na Lumba ye hwan a ye mie nanim ye se de no atrato no wo de no atrato wo ye hwan wo ye Yesu Kristo wo ye santen ne wo ye aban bai abusuapanyin so mo no mo pa hu no mo mu hu ye wo mo ha ne hu ye o se ne ma wo bo na ne ma nya ne bia beka so bo no ayaza nti ne se fata se busuan ne ka se mo pe do ye wo mo mpe no
ne baabi odi funu to ye no won kire mu tu ko tu funu firi wo fa ne ko bam anya se Lumba ona se din na ebo ni ha no sa na sama ado so ye ebo ni dini je ho so nyoe dabi o obi awu be 20 years kro ni na asem kwahwe me se ne pe gu pro na no no na dan ye sidi kakaka ba wiase ni na ane ye se sibia se sim sa eti ukwa udu kwa wa oba kra hwene mo wa hwene se wu nti na bia wu a ne de hwene abo no wo papa tale ayi kramo fontale ni bi no fite se jabe ano fita omugudanum no mo amaye bone ne so gate na no eno muguo ye twom ma ha omo amayi aguo omo amakodi konkonsa omo amatete abusunya omo amubo adwaman gu gate ne chi me na makachero timi nwura bebia fita na wo na ma no enye ma te se wiase ma obi o de bu nkra wo school mu ayi taya no tete taya bia ye de bo yes Kristo no anu bi ye de wo de bo na ati ni pa wotwa je papa kan sama do asemu ni hohun na ne se na abusuapanyin ba 11th March yi omuhia na abusuapanyin se mate me de mo paya ama mo akwache se ha ene si Lumba o me de atu se ne de wo obi ye de hye ne de ne to ban mu a na se ban ye man na se ye ban fofora ye gunsa afa na nanum ni na ni sa mamre wo ho ye twadwan ye tufunu no ye de ko ban mu akwakosi se nya ya mamre de amfa so asobɔ ni bia ma dabi okay na de toso miensa ya kuntabuo nyema miensa na buson yehwe toso miensa ya kuntabuo se aye no ya wie se na sika ne bibia akoye no bi akonta enkyere wo mo na nsem ni nyina chi na abusuapanyin so aba wonta be kasa abusuapanyin asem wo kan nyina ne se wona na wo pa kuntabuo tie no mo ba betie ta da obu akonta wa mayi no wo so obu akonta enkyere wo ye hwan awo mo bu akonta ne enkyere so ba ye ni bia ena mande no mu hia wo mu fie wo santaze no mu bu akonta na wo hanka beti bi na mande no ye kuntabuo bia wo ko fo mo ba ye na emfre ni mafo omu ye busafo omu nuye ena mom so me ye busafo so ma yi ba wo mu nuye wo mo di ayi no omu di busafo omu nuye wo mo nya akwa na busunya omu di akire me ka mo mato ate omu nuye na dua bubo kokuo no ebe sa babo wa owo ni ntwayo ntwayo wo na sa ka sa asam yi pa se wo ni ntwayo se ni mu di asie ye musa na no ye sei ya bodwa kakraka na ye dina gina mu ye dina sem do be ye ne de wa ye wo mo ye ku ye soso semo ho ma me ni pa wo be ya ana pesa Africa ni na ye beje watumu a anya kwasa o esi ametiwe na na santo ametiwe na se me se me pese me ye ya wonim ni pa do megu fom ansa na me mapija okay na de wo kire akwa bi so ho ye nsira ba se ma mi papa mo kire mo pa so mo nya wo akwa be to asase so se oto asase so nye na kwan asase biebie ma busuan eno so na no afiri nurse ni a oje na wo oniani de wodwale no oniani wanse bibia to de shebre fe konkon na aba no obi wa wodwa wo ba asama ba na won nsam ade no waje no ama na de bone menam ka kiro anasefo ne bi ya baifo papa anasefo a doctorfo no ebi ya baifo pa etiso wokọ etina tete no ya wu ba ehwa wokọ won na boso ko tere da won nchen aboso ko tere de o ya mo nanam demi de ya na ya dada ntoma no ne ho to ka ka bisa ho wo na de wo wo na sha wonsem ai ene de sha wonsem de ya we baifo ko wontimi nya hwe to wo akura na do ade oba abo oba nsa aboso ko tere no menam ka kiro wo ne kura wo yes akwani pie ba ya ne da sha akura nsa wo de sha nsa yentimi mfa asra manya no obi ya baifo a wontimi mfa nya no emfa ma no
Ese na Bossom ko tell you mie no. Dada ntoma no. Ne ho dan. Ne ho dan kakra. Wadan matade ne wadan wo de ne wadan haban. Nto no dan kakra. Tinne me kama Ghana man na ate. Obi ekwo mfa Bossom akotere nhye ne ba. Wo mfa mon nsa. Anesifo ne bi ya bayifo, a doctorfo ya bayifo. De obedwa wo ba so ya bayifo nti wode nhira na ba ndo odwa no otimi yi danimonyam. No de ko. Wode nsa no ato no so. Wode adwama ato no so. Wode wi ato no so. Wode kro no ato no so. Ti Nyankopɔ de obo obia no, wa ma obia so bia medi yawo. So bia medi de wo wi ase. Ne fra wo yem. Ena free do dwale no. Ena ye wo so ye man nipa nsu mahwe ma. Na ma wo akora fo na wo kɔ na wo ba. Na ma we na we kita. Ena ekuta obia wo ne de o. Na mate bi penso say de odwale akora no. Sabi mo fa ncheme. Watente so gu akora no num. Eno so wo sa. Ai, so o ma ne bayiye. Enu ye bayiye. Ai. Atiase. Ene na nsem sisi. Ana wo so ko wo akora so a. Unse buwa no hye na ati. Unse ya no hye ade a ayi bi kata no. Akora no kama Ghana na te se sa ade no omukọ ya na wo ko wo ne bi wo ho a e de te agyewa ade fabra. Na mebo akora no nyina fa sie hata na man sie fa tunsuo na fa dwala akora no. Ye die ni na ba. Sa akora sa ro ya ahia. Wo mpa fi ene mi sa de no o maame awo akora no mo adwaman o maame no mo adwaman unu kuru da kura cho de adwara ho ansa ko so akora ni mu say wo so mu nsem dozo yes hey fiti sa obanyim kwesi so wo ni sa akora benyim ni na odwubu a wo so bi pese obi a be mo asra oba asra ma enkra dokono ni kwa se wo tobie enkra dokono me favorite na na wo gina so no wonyem wa ye nto kire wo soma me yekoto soma ne nkoto mre wa nkasa ko gina ho atimi de ye wo ba wo no obi fa wo dan chi a otimi de ma wo ba so wo na wo dan ne tu mo bi na fa wo si kwan na wo wa eja so eja wa eja itimi de ye wo ba wonyem wa itimi de ye wo ba asram obu wa akodi na aduro ne de atete no to hu wa no de aye wo ba no ba no hon masa ba je duru no ba no ho obu e konfo ni bi wo so wa e wo no ho eti wo kon ho a otu de ye wo ba no hu abonto otu de ye wo ba no wa sa de abadare no asane ya de eno sa nyame won pesa abusan ye sua de yenko ma ye de o mu aso bia be wuram ni nya ye de sua ma ye nyina ese ye ma yi de ye den awo so de ye be ko na wa ko awo so bo so me nkono pa ba na ba bedu na uba nyini nu beebia na otimi se hyebre no woko hospital ne ase e be yi operation a fra na santo a me ya dia ma operation anye wo fra wa operation ne maso be ma na wo boko ye wa adua bi wo ha wo be we na se ka no ya na ye to ewo nkura ye mo no e mo ma ho de so tie o CS for no ai omo eyo operation no wa ho de nyame de ma na so ate oba dodo na man ka CS ye na ma ho de nuro na ese abrofu duro nya hwe duro nya hwe ebido ne yempe e pa abrofu na ubara na sadro wa ye be ye bibia ma na se no ho ye be ka say na ni bia ba na se me ko hospital ko na mikita Bossom akotre na be Bossom doctor wo kwa be ka say onje ma wo na se ma hu wotimi di se o mani hu wotimi di bo onto ma no wotimi di kuta ha ebe yere say nim kwa be so e be wura ho de se be de betimi aye ana egu so ti nkomo ada ebe di Lumba asemo no saada no ana ebe o mekan wi no saada na wiase na so be kan wi yen kan wi sa asema no fo wi ye wi wa na nipa be wukure di wa asemo ye bonkuro me mehu bi da wo be wu no me wo be wo nyanko yimbo ne ye si ni hungunya me kura me na santo am to mehu bi da edwabo kakraka e fe dem say me Bossom Otumfuo Bossom akoton wadi yale bi e bo me no
Se nyame amem nana mama mo kabuwi. Tobo kakraka bi kutanse kama. Tobo ye. Ibe di asem. Ye be frɛ me. E wona me gira dom ni na anim se me ka Otumfuo ntam Kesse ka Ebenezer musuburu ntam Kesse se me maton Bossom na de me kwa mfam tinyina kyerema. Me du wono ma me omo ne me ko wura fie o. Na sunsum wo mabɔ omo di ko dan abobo yensa na yeti. Ye koduru wo mus na Abusuapanin obi ase na asanto akoton Bossom adi no. Ɛna na ye ba Bossom na agu wo me yaku na nkaku ni kwa. Na se me dibi mo no. Ene wo so wechi ba boko. Ene sunsum ne ma no. Anu edin. Hosu chobo eni nyina bi chobo hosu chobo wo. Ise de koso bi koso. Lesa sunsum kro bi ye kun wa edutwa wonam. Edutwa nam na nsa wi ade ne bra mi se edutwa ne nam ko na nkum Nyansapo ne ton ma me. Ipa guso du wo ntoyo. Me ko na me se yetimi nti so osu da ye na hu pa ye nipa nam ye nipa. Woso da ye na pe nipa. Woso da ye na hu nyaado ye nipa. Woso da anuaba bia be hu ni wiase bia sunsum bia na dwobia ye nipa ne ye ton wo mo no. Ye fa physical say Emma. Ti so wa ni bia so no. Ti so also da na say wo ko to bi say me to nyaado ato nipa no. Aso da na wo na we se nipa se no o madan na yi. Ayi o madan ne wa krante na o madwetwa. Me ko na nkum yensa ne de ma me na ese nipa no. Enyeye. De chem ka chense enyeye. Ada no no wuye. Enyeye so enyeye. Bia ni obetima ya fa ho. Wonderful. Ha. Asemu. Ti bona na santo wonte na me so bia ni aduro be ho. Yenam. Yes. Papa. Na se tena so ka se ya ton krofo ba se ngofo eniomo muani no mo ntwen na do December. Omo fa se December bio. Omo sha asentem. Afina na mi so ma sha asentem. No wonder. Accident e ko so na. Me se ya ton be kura 20 years on am. Timi ton na dada wu. Ana anya abayifo nko Otufuo so. Timi hyehyɛ. Etimi hyehyɛ. Obi ya pemoja. Ade bia efre moja bia. Omo na etimi hyehyɛ. Moja mu oduru party ye nyoma. Moja no de obi di me amtuo yi. Obi di me ko ba bi nzama so akɔgye tumi ama me. Na dwubre pum kakraka edi bi ko gina mu. You be da. Se den so ne ba te se poli. Bo basa. Ebobo. Emu pai se apodi bu pai. Iye na wo honi so ade. Me te se obusa nipa ne se me di nipa me bra ne de yi no so ma me de yi. Na so fa bi ansi wono ma wunya bibi. Tabi. Se na me kuta nipa dam de ko de a. Kanya de wo do. Ka manya tumi. Atiase. Nipa ne ka kire me se sa ne man de me kra empe. Me kra empe sa ne man. Tina wanya no. Na wo ye no. Ebitimi asofofo de bitimi di ayi etimi di abodamfo wo mutimi di bola so ebitimi di toilet yi kura etimi di ya da na jono mo na bola no ai ebitimi fa oba bia ba ma be fa wa obefa otu bia no wo de ye ni nyankema de nti se wo kunu so obefa otu a mpre kama Ghana men nate Ukuzo be fa oto ampre da wode ye nyankama de enya kwasa feelings be nkombo ai Matiase na wo say asema ye say Lumba so ntimi nkone nanan mo ongoy dabi obia owu otofo wo bia wonko se me ka twa so nya 70 years 80 years 100 years ya wonko asamado wonnam wiase tina me so obia na eduro no na wodi eduro na abo ho banya obia nku da okay kopon se ne yankopon ebe frɛ wo so na mu ne eduro na mo de mo ato asofofo so na mata Abusuapanin kasa mu no titi nya wakan wasense su bio asa wakan ntamagu pa akoso hene so akoso hene su fie ya na Abusuapanin ko ye se omo kan asem wo Abusuapanin mra nanka o yi nsem miensa anu onso so sa ba pa akoso hene ya so Abusuapanin se wakan ntamagu so e so so ko asum nyensan ni ho oboa no wakan ntamu a ntambe no wakan ba akoso no wayo dey wona mabonte no mu dwo won mo de pa yi o de pesika o
Wono wo yes amanfo behwe na mana nya sika ndi ne wo to Ayampia no fa nkoko face ayeko ekwo na busuan Obusapanyin so woni sika o wa sika ba menwene me ho de bi obi wo ni sika odu hu ana nipa bo wo sika wo sika oso woni sika we dancing kra ni be ma we oso woni sika o ye na Japan so na ye de ne ma ejapade be ena Lumba Japan efie wo no Lumba Japan so ye na ye ne ma asemo ono se oni chefa wom abusuan eni chefa wom saji se bia o be che no ka se ye abusuan de na abusuan fa de dan so a 20 years woni Lumba ya ka sebe wan hwe asem na nka ko ye Lumba ene na wo ha wada no so Lumba na de takra nu turumu no eno de me se wo de wo ba ka se me kan ene owo no so de ene Ghana mpanimfo ni na ne ahemfo ni na sole ne omunwunsa na owo na accident ni de be sisa be se afi we ye sanse afifu ne nipa awuo no Abusuapanyin asem bi so ka twa to ba ko bi amekai o se se ne Lumba wu ye ne wo yechi ana na yiye yechi ye masumye mai we so ha na we aso ha se ene sebi dia nkofo ye ne usani bi ne na ofo egu social media omoye omohono se china bi ono ba beto ama ma ba be se e wono na yi ni wuachi a bo ba beto no ofie ho no timi se Abusuapanyin ko ne saman o se ne saman ne omori be fe so ba won na no ntwufom ani so fa na ko to de ne bodwe nyanche do fa no hunsom wo Lumba o ma Lumba brabo bobo e na e basa na wo pa wo de wo kura de be che Lumba de oso mba beto fi oso o ma beto fi o ana yie no so pa akoso yedi ni na si fom se me ye Lumba yi a o tumi so ye na yi o tumi so ye na yi ko to ni tumi bi abiem tene na do de na ba ko to de mi hu ye ade a wo tumi ye ne ma che si obi sisi obie na nya yi a obi awu a abusuen na ase ye na de njanhyen kwa akoto so yenya akoto sam no ne yemfa tete amane na abawi ase de ye na nam tete be ye no eno ne yemfa mbra ne yenya krata mu nsam no eno a na edi enya Abusuapanyin se yon za santema mu na wa ya mamre mu de ni kwan se wo yesie funu na ya na ye wie yes na ye foforo bio asen aka ho ye na Otumfuo nte ase se ye wie na san ye bio san aka ho ye wura no ko hu ne hene o sem bi ohwe mu ayi bi be che se ye wura ko hu ne hene ayi tro kan wo yi enkurasefo ayi we oh nana ayi wo yi enkurasefo ayi we ya o ye atitiro ba yo atitire bai ye wura despite ba yi wani ayi yi wani oh ina champon beto nyom yi wani enso kwa misanyi meni NPP for djuma before bi bae ese du nketia mo bae mesi omuni djuma bidi oh nana omunyina ba ye bi ye kama wi ase san ye ade ayi papa bai ayi ayantimi ankode dan fie mesi Lumba wa ye de sie de kedi ne koto petom ya fa de sie nto abontan ye to petom e de sie to petom na ye nananu mama wuo ni na de sebo ahia no wa anya ne santi ya yie asho nyanhye foforo e beba no ye celebration of life march ni ye wura mu yi enye wura march mu de yate hon popoye se march ko na wie be 27 28 ne de celebration of life Lumba ebe koso Kesse e won kran ene na Abusuapanyin san de kokko to se emfa njanhye ne nto so na Abusuapanyin kasa mu na interview akwamhwe wa say ma Sunday court case no court to be court case no mo koye appeal e wo ho yan kan wie mo celebration of life to zo say mo kan fiensam ni nyina wie ansa na mo celebration of life bi ya o ma bom after 1 year no 1 year anniversary no o nyina bu ma celebration of life no kama eni kwan say o mo koye celebration of life no wo kwan so no ye yi no ni kwan so ye yi Abusuapanyin na na Abusuapanyin wa konwa nimu o Abusuapanyin se Abusuapanyin na wa konwa nimu ba kokora ya mu sa asem si fie a ena ye de beto woni mu osiesie na no nche se wo yo hene ana ye chia me bi the celebration of life na maso ene de ye se ba so e ba so onua mam so mbe ye yie krom otumi so mbe ye yie so mo ye me na ndem hundi menua na me wo misika na me ye fa ho bai
fa ho ben wa wo kura mo fa no kura no mo ma akonwa no ya ka kura wo Abusuapanin kura mo ma akonwa no na mo de obi di ade mo hwe nanim hwe ntiri ho enti wadawroma obi bia peso banana santo obi ya ana de ade etoso a ye ka twato kura ne se na ayi abrochifo no yesra omo se so omo discover yenuanom wo Ghana ha na omo asa do omo uchini epese se wo mo enti wa wo ti abroche wadwuma nkoso wa wade nkoso wa wadwuma sama ye basa nini na banana santo ebe ni nyina ma atiase na asanto a enini adi enkomo enne o Kumasi Kenya se abrem asina na wote a wodi ni djuma na kan nyina dada e haw bia no fabra na no be fa ne so no maboa wo ama wo so ho ato meso so be subscribe to channel no like share mo bi enye bi nhwe comment section wo so ye wodia e na wa che wadwen ama no aye kama medin ene oba yesuama ye boy ye di usi ase dase ne be sen hye bio Edenti ni ebube ne brebe eze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabu onim hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye ye bio tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abon ntaka na mane ye kese na ntakra abon de fanyinam kwatere kwa wadawro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam Fam ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi akyede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya